Ɔdɔfoɔ baabi a wɔ biara, ha yɛ Nyantakyi TV. Yɛda mo ase sɛ da biara mo subscribe to this channel na mohwɛ yɛ channel yi. Eh, basabasayɛ bi ama ne homene so wɔ Sampa. Asan nso ama ahensɛm a ɛwɔ hɔ no ɛmu ahanyan paa na mmeranteɛ ne mmabunu a wɔwɔ kuro no mu de mmara ahyɛ wɔn nsam na ntɔkwa gidigidigidi ne twitwa egya de ato efie bi mu a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Na wei nyinaa yɛ ahensɛm a ɛrekɔ so a ɛyɛ amanhene mmienu a yɛapagya wɔn, ɛyɛ Nana Sam Gyafla ne Nana Sam Modua a wɔn nyinaa no obiara susu sɛ ɔno na ɛdi ɔmanhene wɔ Sampa a ɛyɛ yie no, ɛnam so de basabasayɛ aba no, asan nso ama ne homene so dendeenden. Na mewɔ video bi a nnipa a asɛm no sii pɔtee na wɔ hɔ no reka na wɔkyerɛkyerɛ mu nea enti a Oyone wei asan nso ama ne homene so anaasɛ apagya ne homene so kɛse wɔ Sampa no. Momma yɛn nyinaa nkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ video no. Mepakyɛw, yɛ a na wasubscribe to this channel. Momma yɛnkɔ nkɔhwɛ video no. Meda mo ase. Fa wo din ne wo personal identity bi sie kakra. I just mepɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu the picture of Sampa. Mahu Okay. videos bi a asɛ egya da fie bi mu, sɛ hɔ yɛ VRA o, sɛ hɔ yɛ Energy Commission o, sɛ hɔ yɛ bank o. Me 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 ɛhefa saa ɛhefa saa wɔ Sampa no no. What is going on? Mepakyɛw meda ase. Mepakyɛw mmerɛ a waduru Sampa Watra Police Station a w'ani kyerɛ Bontu kwan no so hɔ nom no. Ɛɛ. Aha. Anɔpa NPP foɔ baa ha. Ɔmo a ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛdi NPP amanyɔkuo no anim atu frankaa ma NPP 2028 no. Ɔmo mu baako ne ne nkorɔfoɔ baa ha yɛ a ɔmo bɛyɛ meeting, kokoa mu meeting bi. Enti saa mmerɛ no mu no, na Sampafoɔ no nso so no, yɛ yɛtete yɛnya no nteteeɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba bɛsi ɔhene ɛwɔ kurom ha. Na ɔhene no ɔmo adi kan asi baako, na mmom ɔhene ankasa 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 a yɛfrɛ no manhene no ɛna ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛsi. Enti n'ano na ntɔkwa no first one yɛdi kan baeɛ no, saa fie no mu naa no ɛna ɔmo kɔɔ saa meeting no. Enti ɛnnɛ na mpanimfoɔ no ba no, in fact cars na na ɔmo de dɛm na bodyguards a na ɛkeka ɔmo ho no na ano ɔden. Nɔkwasɛm a ɛwɔ nso ne sɛ ɔmo ba na polisi ni bi anka ɔmo ho, ɔmo cars ɛna ɔmo de baeɛ. Ɛyɛ Enti party mmerɛ a partyfoɔ no a wɔn baa hɔ no. foɔ na NPP foɔ na ɔmo baa hɔ no. Enti saa mmerɛ no mu no, me a mekasa yi, yɛn nyinaa na yɛnim ade kodeɛ nti a enti yɛn nyinaa yɛtui ɛbɛhwɛɛ nea ɛkɔ so ɛwɔ hɔ. Within few time ɛna yɛhu sɛ nkurɔfoɔ bi a ɔmo nyɛ Sampafoɔ na mmom ɔmo firi Cote d'Ivoire man mu, ɔmo nhyɛ ataare. Yɛ a Hey. mɛtumi ama wo saa videos yi bi. Ɛn nnipa maako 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 37, obiara ne hɔ a na ɔhyɛ ataare. Obiara nhyɛ Ɛna ɔmo ataadeɛ baeɛ. sɛ na wɔn de sɛbi mprɛduasa ɛ ɛ kɔtedɔn na ɛnam hɔ anaa? Mepakyɛw, ɔmo wɔ ɔmo hyɛ down but ɔmo nhyɛ top. Okay. Ɛna ɔmo baeɛ. Enti mmerɛ a ɔmo baeɛ no, ɔmo hyɛ aseɛ sɛ cars na ɛwɔ hɔ no deɛ ɔmo bɛfa yɛ no nyinaa. Hwan cars Ɛno no? nti NPP foɔ cars na wɔn de baa hɔ no. Ɛyɛ NPP foɔ cars na ɔmo baeɛ no because na ɔmo susu sɛ manhene na ɔmo sɛ ɔmo bɛsie no, ɛno ɛna ɔmo aba a ɔmo ba bɛsi saa ɔhene no. Enti ɔmo hyɛ aseɛ fire cars no. Ɛma panin no a odi NPP foɔ no anim no, yɛ a ɔno susu sɛ yɛntu, ɔmpɛ sɛ otu frankaa ma ɔman Ghana ɛwɔ NPP din mu no. Ɛkyerɛ sɛ sɛ ɔyɛ NPP ni o, woyɛ NDC ni o, bɔ mmɔden tu mmirika no awura dan mu hɔ na ɔmo nlock dan no. Hey. Ɛno nti dan ne soro deɛ bullet ahodoɔ a ɛgu so no na ano ɔden yie papapapapapa. Saa time Ɛno no, nti sɛ saa time no na saa panin no a ɔpɛ flag bearer no, ɔne ne party members na ɔmo wɔ hen? Mepakyɛw, na ɔmo wɔ dan no inside. Dan no a ɛhye no. Hello. Jesus. Abusua mu nya picture ni yie deɛ. Na asɛm bɛn koraa na mokɔfa abra lɔya akwaboa yi a? Eh? Sɛ ɔwɔ Awurade Nyankopɔn na Ghana koraa no. Hello. Aha, bɛma na. Agya. Mpamkyɛ wo, for the purpose of information communication, na obi nkɔtena baabi nkɔka ɔkyena anɔpa sɛ sompafoɔ koraa na ɛkɔkaa sɛ NPP foɔ na wɔn de egya no kɔtoo hɔ no. Mpakyɛ deɛ kyerɛ mu yie o, kyerɛ sɛ ayi ɛnɛ no obi a ɔpɛ sɛ otu frankaa ɛna ɔbaa Sampa hɔ, nyɛ saa? Mpakyɛ saa pɛpɛɛpɛ. Nti ɔbaa hɔ no nyɛ ahensɛm nti ɔno ɔbaeɛ. Mepakyɛ daabi. Ɔno deɛ Ɔno deɛ n'akorɔbɔ ɔyɛ a ne politics. ɔyɛ ne politics. Mepakyɛ ane. Ɛna ɔkɔ wuraa fie bɛn mu? Mepakyɛ mo. Yɛwɔ wo ba Sampa ha yi a, yɛwɔ obi hotel a ɔwɔ baabi a yɛtim yɛ program ɛwɔ hɔ. Ɛhɛn. Ɛhɔ nyɛ party office o. Ɛna hɔ nyɛ ahemfie. Eti ɛhɔ mmom na mususu sɛ wɔn yɛ wɔn program na ɛbɛboa wɔn. Okay. Ɛno nti hɔ na NPP mmabunu no nyinaa ba bɛhyiaeɛ. Na mpanimfoɔ no bi mu susu sɛ ɛyɛ ahensɛm no because wohu sɛ akɔba no saa no, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɔɔ dawuro wɔ yɛn sister station no biara so sɛ ebia panin sei ɛreba ha. Na mmom communications no deɛ wɔyɛ aware sɛ wɔn panin bi reba ha, nti wɔkɔhyiaa hɔ. Okay. Aha. Ɛno nti saa ɛna ɛkɔbaa no. Nti mmerɛ a nteteɛ no baa sɛ ahenni, ahenni, ahenni no, mamma werɛ mfi nso sɛ saa ntɔkwa no akyi no, yɛ a regional minister, Bono regional minister no ɛbaeɛ a Nyame adaworo ma asomdwie baa ha Asomdwie sei no. baeɛ no. Aha. Ɔmo san de paper bi ɛbɛto abɔnten a ɛfrɛ no letter ɛbɛto abɔnten yɛ a obi a ɔyi saa social media platform no bi ahu sɛ ɛyɛ saa month yi a yɛwɔ no na mmom date no ankasa ankasa na wɔde bɛyɛ saa gidigidi no ɛno no ɔmo amfa anto dwa. Enti yɛn a yɛyɛ wɔ ha sɛ ndɛ obiara da ne ho so. Mpakyɛ wate aseɛ? Ɛno nti mmerɛ MPP foɔ no baeɛ no ɛnyɛ ɔmo ɛna ɛde ntɔkwa baeɛ na mmom hɔ no ɛna ntɔkwa no hyɛ aseɛ firiiɛ because cars na ɛbaeɛ no na ɛdi adanseɛ sɛ ebia ɛyɛ ahennie but na ɛnyɛ ahennie na ɛyɛ politics ɛna nipa no ɛba abɛyɛ n'adeɛ asen akɔ. E, aha, enti akɔbaa saa na ntɔkwa no hyɛ aseɛ ne oh ɛneɛ ɔmo ahye fie baako baako mmienu na sotorɔ ne borɔ deɛ ɔmo agye bi. Mɛka si so dua within bɛyɛ 5 hours time ntɔkwa no startee anaa gidigidi no startee mmerɛ no abɔ anopa 11:47 ɛna ɛstartee. Ɛkɔeɛ akɔpem 2:04 na polisini mmaa hɔ na sogyani mmaa hɔ. Ei. Aane. Na polisini mmaa hɔ Nti na meba o, sogyani mmaa meba hɔ. o. Ayi, meba o, twa ne picture yie kakra. Wose saafoɔ no a yɛsusu sɛ wɔn firi Cote d'Ivoire baeɛ no a na wɔn nhyɛ ataadeɛ no, wɔn baeɛ no, wɔn kɔɔ baabi a na NPP foɔ no ahyia na wɔn ɛyɛ wɔn party asɛm no. Ɛ ɛhɔ direct. Ɛna wɔn hyɛ aseɛ kɔ attackee NPP foɔ no. Ɛ mo. With the idea sɛ wɔn susu sɛ ɛyɛ ahennie no Ɛyɛ. ne ahensie no na ebi a wɔn ba abɛyɛ no wɔ hɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Na sɛ wɔn ankasa ɛbaeɛ no koraa, wɔn anyɛ investigation biara nhunu sɛ ɛyɛ NPP ni bi na aba na ɔbɛyɛ ne campaign ne mmom na ɛnyɛ ahensie nti ɔbaeɛ. Pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛno nti sɛ woba Sampa ha yi no mu a, woba Sampa ha yi no mu a, ɛnyɛ baabiara sɛdeɛ ankane na ntɔkwa no hyɛ aseɛ a wofa borɔ no wei so a ntɔkwa fa borɔ no wei so a ntɔkwa no, ɛnyɛ saa ɛna ɛsa ɛyɛɛyɛ. Obi biara a ɔwɔ ha biara nim sɛ ɛnyɛ saa na ɛyɛɛyɛ. Ntɔkwa no baa kuokuo. Baabi a nnipa atwa ahyia bebrebee no, ɛhɔ na ntɔkwa no starte firi anaa ɛkɔ hɔ. Enti ɛkɔdu baabi no, na aka n'asɛm bi nti, sɛ wote baabi a yɛtim ba bɛkyew na yɛku wo no, ɛna ɛma MPPfoɔ no hu sɛ daabi, sɛnea ayɛ no, sɛ emu no adwo kakra wɔ saa borɔ no nso deɛ a, ɛtwa sɛ wɔn nkɔ. Enti wɔn anni sima ɛna wɔn san san wɔn akyi ɛna wɔn kɔɛ. Enti wɔn kɔɛ no so nyinaa akyi no, ntɔkwa no antwa. Ɛdidi mu ara bɛpem sɛsiaa yi a me ne wo de kasa yi, sɛsiaa yi a me ne wo de kasa yi, sɛ wo nso woyɛ beema anaa wonyɛ beema a wagye aduro sɛ wobɛtumi afeesi tuo a, nokwasɛm ne sɛ wontumi nnante borɔno bi mu anaa kuro no mu Sɛsiaa yi abɔ baabi. 9:48 yi. Mepakyɛw me na meka kyerɛ wo. Ei! Na mmom nokwasɛm a ɛwɔ ni sɛ polisifo aba. For now yi a me ne wo kasa yi, polisifo aba. Yɛ Nyame adaworo ma wɔbɔ ban. Na mmom polisifoɔ no aba no, wɔn dodoɔ ne wɔn bammɔ no, ɛnnuru sɛdeɛ ntɔkwa no asi kɔ so gidigidi wɔ ha sei no. Ɛnnuru. Ɛno nti dɔm Ah, no enti, dodoɔ no enti a meba wɔn o, nim enti nkorɔfoɔ no. meba o. Fie no a gya da mu no, ɛyɛ baabi a na NPP foɔ no wɔ no anaa? Mepakyɛ hɔ no yɛ hotel. Aane. Ɛhɔ no yɛ hotel. Ɛna wokɔ Gemini Line a, ahaa, ɛhɔ nom nso so, nipa no a wɔn susu sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn bɔ no man hene no, n'abusua fie, ɛno nso wɔn ahye no. Deɛ ɛtɔ so mmienu no no. Ei. Aane. Enti, meba o, enti time a saa allegedly saa nkurɔfoɔ a yɛsusu sɛ wɔn yɛ Cote d'Ivoire foɔ sɛ wɔn yɛ other country foɔ baeɛ no, kyerɛ sɛ wɔn ba baabi a na NPP foɔ no ahyia na wɔn yɛ wɔn wɔn yɛ wɔn campaign no. Ɛyɛ direct. Ɛna wɔn bɛto hyɛɛ wɔn bɛsa aseɛ sɛsɛɛ wɔn cars no. Saa na ɛteɛ. Enti saa mmerɛ no, Nyankopɔn adaworoma, adeɛ a ɔbɛyɛ no, yɛnom a Sɛ yɛyɛ wotumi hwɛ video no nyinaa kɔ awieɛ na wayɛ w'adwene sɛ time biara no yɛde ɛnne story bi aba a wobɛdi akyire na wobɛhwɛ de ama yɛn. Nyankopɔn wo nhyira no wɔnka ho. Enti mesrɛ wo, da bi a wobɛhu sɛ story bi aba bia, mepakyɛw ani die mu na wasubscribe ama yɛn na wahyɛ na afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Na ha na mede bɛsi. Mede ne Samuel Owusu Nyantakyi. Aha yɛ Nyantakyi TV. Awurade wɔnka ho na wɔnhwɛ yɛn nyinaa so aberɛ a yɛn ho ma asɛm wɔ Nasaretni Yesu Kristo din mu, amen. Bye bye.